adeɛ baako a broni yɛyɛ a ɛma ɔde ne ho wura ahemfie paa no sɛ kane no sɛ de obi si hene a na ɔsaa kyerɛ ne kuro wie na ne kuro ɛnhemfo so saa kyerɛ ne wie na nka ɛno ano sɛ wɔsɛ obi ase a ɔsaa kyerɛ ne kuro wie na ne kuro hemfo saa kyerɛ ne wie a na ɔde no akɔkyerɛ ɔhen kɛseɛ no na ɔsaa kyerɛ ɔhen kɛseɛ no na afei firi hɔ no kuro no ahyɛ ne nsa broni de biribi baa ɛfrɛ no gazette ɛkyerɛ sɛ de si hene a gye sɛ ɛyɛ broni aban agye utum sɛ woyɛ ɔhene ɛne ɛfrɛ no gazette nti edu baabi no sɛ wo nneɛma a woyɛ no ɛnso broni ani a ɔse wayi afiri so wagye saa recognition no ɔma na afiri hɔ na sɛ wagye gazette no nti ɛba saa na wɔno asan kɔsi hene foforɔ a ɔno gye ne tum na afiri hɔ saa nipa korɔ na abɛyɛ hene saa adwuma no so na ɛkɔɔ so wɔ ɛyɛ ɛberɛ a politicians bɛgye amambo no firi broni nsɛm no nti dɔm yɛ a ne sɛ ɛfiri saa berɛ na ɔmo so agye amambo no woyɛ ɔhene na sɛ dwuma nso ɔmo ani a yɛsɛ yɛagye saa gazette no they refuse to recognize you as chief and never sana na afei yɛsɛ atu adeɛ so nti wobɛhwɛ a atwe ɔbakɔ ahene ofori atɔtɔ so mmienu no saa na Kwame Nkrumah deɛ sɛ wɔtu no adeɛ so ɛne wɔtwa no so afiri atwe ɔbakɔ so asate so nti ɛberɛ a CP aban no coup d'etat tu no 24 February 1966 ɛma National Liberation Council NLC ba 1966 no ɔbaa no na ɔmo restore ne back no tu amakwata the fourth no firi hɔ no nti wokɔ bɔko nsɛnsɛm no mu a first agitation started in the 30s ɛna broni no ɛbrɛ n'ase nti around 1957 no ɛna bɔko na ba no ɛma prison no ɛkɔ ne krɛkyi no ɛna ɔmo san start agitation no bi mu na Kwame Nkrumah set committee asɛ the committee ne hyɛ ase no na asɛma prison no ne nyɛ ho kakra nti ɔmo twɛ ɔmo ho firi mu yie no ɛna ɛyɛ committee no kɔhyia na ɔmo yɛ recommendation sɛ asase ne kusa asefo de nti ɔsɔm ne di hene man principal na anya ntum because ɔmo sɛ free 1721 ɔmo na di hene wɔ mantem hɔ nom na nti yɛtumi kɔba da sɛ yɛba bɛkyekyere adehye busua saa brɛ na mu hɔ abra ɛni amamre mu nti ɔmo anya ntum nti kusa asene ne di hene saa na yɛfrɛ no azɔka no kɔpem 1966 tu aban ne gu yɛ no na ɛno sɔmo reverse no na ɔmo san de man principal bi di hene bi man principal no kɔ so di hene na kɔpem early 80s mu hɔ no ansa na ɔkɔ ne krɛkyi na ɛno mu hɔ no na Chairman Rawlings PNDC ɔmo ɔde PNDC law 75 by a ɔka sɛ wa recognize ɛyɛ kusase for ɔmo na nyɛ hene wɔ hɔ ɛna ɔno nso etwa man principal ahenni mu ti kusase ni a na odi hene Kwame Nkrumah time no ɛle yɛde ne ba bi di ade because na ɔno kɔ ne krɛkyi ansa na commission no bɛduma full report ɛwɔ 1983-84 hɔ no 84 ɛna yɛde ɛyɛ azɔka the second way esi ade so nti ɔmo asɛm no you can clearly see sɛ asase no deɛ ɛyɛ kusase ba ahenni ne deɛ ɛyɛ mampusi and we political interference ne firi nkyɛn a nkɔmo relationship no yɛ akɔyɛ te sɛ deɛ wɔ ɛyɛ akyemɛbuakwafoɔ a ɔmo wɔ akuapem tesia no ɛne guanfoɔ mo akuapem ntɛm a situation where asase no deɛ ɛguan for deɛ ba ahenni ne deɛ ɛyɛ akyemɛbuakwafoɔ nti na yɛfrɛ ahemfie no ofiri kuma fie and I think it used to work perfectly well until say no so politics go ruru mu saa in the 90s mu hɔ ma eduru abi no na abri ne latane ɔkɛrefoɔ ne ina so bi a ɛte no hɔ ma almost say ekekunya aman hene bɛ enum ɛna wɔ akuapem ɛna nyame adɔ mo san ka bo mo ka bo mu no hɔ ana ɛte sɛ Jonathan asan asɔre bim ɛso kyɛ yɛ ba bɛdi odwira bo sɛ ɛhɔ ano hema no so aba so ɔnye ntum ɔhene wɔ so no and all these things no it has political underpinnings ukɔ ɛyɛ the friend Bono Ahafo region na as abeda ne Bono is near Ahafo region na and also so there was nothing like a tribe a friend Bono kuro and a free bi Bono manso and anka this a friend Bono region most of it no ɛyɛ German the aka no ɛne ɛyɛ Bono is in term hɔ no ke prota no so bi base ɛde wɔ nkranza ɛne wɔ guanfoɔ a ɔmo ɛnyina nkɔmɔ kan asante ɛna kɔba sɛ Kwame Nkrumah ɛyɛ attempt sɛ ɔkɔsɛ otu asante hene adwumapɛm protosme no ohun sɛ no it's too powerful to be removed nti do ɔyɛ ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔte ne tumi so first and foremost create Bono Ahafo region ɛna ɔsɛ that say mu sɛ the fact of creating Bono Ahafo region doesn't mean say
allegiances be fail. But behind the scene, no, a question him say once I create Brahaf region, I'm more independence. In fact, one of the reasons in our two holding Brahaf region is na Asante no call Asante no crab no opposite mu eti almost started Emma any mu trust organ and say Asante ahafo bono to the sense of more take ahafo na free Asante mu as if Asante were homogeneous people. One thing I want to Asante region is say ahafo no 1/3 of ahafo no Asante region. Almost three districts were higher Ahafo North, Ahafo Southeast, Ahafo Southwest. A statutory face, Omunina Ahafo. And the Asante for just as one free maybe a boss so other places or Asante region. But as I have followed the Mutmi Roman answer, almost I didn't and nothing up to now. No, want me to criticize impression. So the other time will be a kind of there's nothing like a so can't say I can't have you. And all challenging them because it's all kind of idea. And the men can't Asante. When you can't have what start the can't set it. Can Atrema, can Amanse, can Dance, can Santi Atremi, who said, who were trans in the day. A best number should be.